Therefore, said the two monimno, Eda etoso emprensa ewukrufi afashe Bredi enuna muhuno. Na we one way ye pa. We no eye yenuanom ahodo a wonmo aba. Na omoni Atia Mframa eye adwuma. Na oma betu Bosom ewa hana afeso a sabi wo mu wura nkonwadem na obia ekoyi ne de. Eno na momu se edede da wo mu komu no. Na omo de abahanom ni abeto amamre ni amane no so ewo honom eno makohunu obi honom a na sebe ne papa na ne nana obaye no no wayemre nti ne wo faase bi ne nana bi a na onu momu aba na waba abefa na ode aba abeboa ya amamre ni amane na ekoso no nti awei eye Bosom a yenuanum bi aba na wo ma betu edidi dwuma no eno enenei ye de aba aye asoya hanom a yede beye amamre ni amane a wo mo koyie ade afiri edemu na afei wo mo de aba no eno na muhunu pepepe e wo hono yede ba due yase na wo mo de abesensen ho na amamre ni amane a aka no wo mo aye e wo hono e de afa ho eno na ye ni guso a ye hwe ya no kwasem ni amamre na efe a chese ni kan yie pa wo ba hanom a wo be hu se enafom e wo hanom eno na mo hu se yede sensen edua ho ne ade ne ewi anananom betena se oma ya amamre ne amane kakra miemisa ye wurayi asamba akomienu mfamfa de ekoso empempede na ekoso kakra chire mu kakra oh ne ekoso an se am se afi na Bosom ne nyina e ba bedidi afi na hia ti wa ba ha ba ji suma bia se wo de ba na ye san hyemu ma na de konti Bosom ne nyina e bedidi apaso ne kwasi okay eso mo mbeje Bosom mo sa be hyem kina mo yes nti we ye adidie biye bedidi saneti ya da sepa nti enjemu no yenko afi na kesepa na nam kwamu a eba na yenko na afi yenko fa no so ho amanebo emfa emremu ewa hanom a we eye owura bi asabie kusabie kronto ne papa ena ono nana obefa na enei paniye atono enti no wagyan no de ama ne ba a ono mom ena oba no obefa de ba ono ena onam kwam a yegine taka yegine tata kakra na ode aba yekọ na yekonkofa no emfa no emra kesepa no opemu na nkasa ena oba no enu amokai a abrante na ohyebatakari fufuo pa wono na yebo modern senkan ye ni bedi nkomo no wono eno no ne papa ena edi ne nchen pe no na sabia kroto ade na ade no komu no enya adeketwa kra Atia Mframa ne papa no ena na osoa akopem se ne papa no enyini ya enei wono ne abrante a waje ato no koso na ode ba omo maka nyina atimi kontam na so no odi oche ewo kwam ansa na nkakra ya de ntata na de akọ etimi botwene na edu ba bia na awoso Atia si no so na owoso no ho a enye asem keto akra ewo eho no mo eti nkakra ya de ne ekọ se de owura ne kire mu kire ye no afia no asia ti omuyi Bosom ni nyina pie na afei omo ahyemu kena amomu bibia di na panyimpa no ana afei ne yegene tata ya de no ekọ nkakra no enye asem ketwa ansa na ono no bekọ na wakọ akodu no na se enadwuma die no yentimi enhya ase manye de se ono ekọ ekodu ana wawo so no eno no enya dwuma ketwa enya de ketwa kra ana eda ne ko sa no enya de ketwa kra ono ene Bosom panimpa ana oda abrante ne ko sa no a ye de no eba no ya de se de mpunu no a ebre sei eni eyi ni pie na afei no omo ya amamra ne amane aka e de emma no nkakra ya de ne bedu kakra ya de no ebedu e wo hono mo a absia de na dan kon na ye ka no ayamranti adwuma
Emudu papa. Emudro no. Enunti na ontumi en contentam kakra saa ana ode eba no. Kakra saa enya adeketwa ene da yewura no emeti ene na ekwachi wonom saa na ode eba no tumi a ewo mu no ano ose eni enyan enye adeketwa eti tumi ni bowura no efa no na ede na eba en kakra saa kopim se edibedu se owura yi eyi ade refiri ati na ahwakura utim se wabu konkomu akakra sanse ade na ede na chi afi bi obaso ano enya adeketwa aha oso wawoso oso osheki poncho ne saa na abam sedido eno no enya djuma ketwa Mami misa bibi kakra wenu ne bosom kasia pa meboa we kanu bosom panyi bigo kramo haya ne ati Mframa papa friend bigo weni di no bigo ati Mframa ni bia ati Mframa papa ni papa nka oni kramo papa okay sani Atia no bigo no ati Mframa ni papa nka no bigo edi no wache fie ye pa ono ana oda etire no bigo no enyansa nkoto a Atia Mframa no enkra kire mu a opanyina te okotu busumi edifiri esem no ha ana ode baaye eno nti ebre so a yenua no mo ababi okotu busumi wono so ba beka ho ama efa hyeyi wo mo se a we ya ekosi wo mu nyina wa ha wo mu hyem kena abo amena akoso etudi din bigo na wansa emfiri akamem hanom eye yenuanom esem no ha ana opanyini kwaje ekoya okodi sa Atia Mframa busumi baaye enkra chema sompa okoya okosom ye eno nti kwapanyini kwaje obadimpo ewo esem no ha emre bia atwamo ya baaye yade yenuanom pemfo ba di nkomo no wo mu di nkomo ma eche etiwe Atia Mframa papa nkasa ekrowura nankasa ana obey a enye asem keto a ewo honom no agaga akra yade ne ba bi Super Tongo, Dodo Nisa, Rosun Takrache, Bacos and Apem, Sakatu Pobi, Strum say, Strum says,
Say a day, Eba Bedru, Bigo, Kakanga, well, Remua Nessa, Kakanga, well, Remua Nessa, what the Bigo Adu, Etiam from Apapano, Yadinadu, I say, Ahana, Abosom Kaini now, Wombo 2 Yano, Yaduamo Ebebu, now a face at your penny Kaye, Yasemo Kenania Mo Bibi Eddie. Saba pe eno hunu akakra na afi wo yidi afi ne kwon na odi atofom ama afi no amamre no na de amani esefata no ama otumi ayo ama ne ba atimi akonkai leti eno na ekoso de sia no obim so obeyi na odi afi ne kwon eko owura no ene apagya no ono ena o mapagya na o mo de ne kono afede nkakra efuru bede ne nkwa menem bigo etiam Mframa papa wanya ababa bedu sede yete no eti wo mo maka nyina ena yedo mo abetoto to ho no kama wo mu egu ho no sede opanyi che afia no ahia yeyi wo mu pie na yamma wo no bibi adi ni ahyemu kena na eniema etimi aye kama edi sa pepepe absafo sede mu amahu no sede de to monim no anafo besa mako nan ya krufie afahye nananom de hye so na wo mo hye fa no
Ani aso no kokro sa abonche tokwa de aba besi fom no kwasem ne se aye nika aye fe ache afrase de no esansa enne nanan mani ntini ayotoro ene kuku kra frasante memu aba sante memu hanu abredi eka ho no beka nanan mo ma mamre ne amane no won be ma ne ye fe sa ne tede na ne nyansapo ye chichi ni nyina saboa na esane mu ne ye de asie nyame ya atomu a afisa ne ye besaba esansa enye ne ntese nana ba ko enya mfinhia aduosia ba ko enya mfinhia aduonu enum a afena sese won be wukuru sa ponchentokwa no makade abom no mode ahyehya so ya hyensa ayefro nyansapo ga samfonyini ya baba na ne aba na afe ya baba ne ni munchemu na de abam samre de ye ni kajabi ne agya ne asori sumidi ane abusia pani ousu aduomi sa won subscribe ya bomode na subscribe na share na fo adwenche to ase ya preko enim sebe odwampopo bi esi kroni mu a wase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo abone ntakra na mane yekese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa wada woro mantuma ye fe ni din de sei ni din de obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam se fanfam ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame